Babasronko. Obekasa dientia. Yaso kwabrani nsisim den de say. Abusha yasi nyina se nche bia na ete se. And this four group we are Galamsey, equity share soldier for any police for so ewo. In Kawe F Entomo, I'm talking about the western region of Ghana. Now, yet you say, ye bubu a man for police for near soldier for you, the American or Merchi, and Mamudani ye. Impono or Mudana Kurano, yes, and two and a more monko. Now we and the military, the Ghana military, the Ghana armed forces. Instead, organize an operation, serious operational. Now, yes, Yadiko Corona, and my Bruno this answer, the NDC MP, any quality Dauda. Now, or more involved. A soldier for near police force, here, a organize your moho, a force breeze at the capture. The whole town, boys, I at you, no be no other. Ocean plant near Quacotina from Impasso. Obia so the phone to say, may I train the from Paso. We see or a friend of us or toilet near Cotina through toilet wine. So just say, boys no more chrome hono. Ya chill munina, boa munina. And now, say, your baby identification. If you are, who was part of that military and police attack. Now, you can conquer Kwanya operations, no. Esikoye ewo kronom ewi a na ye tie video die siye ewo kromo enam so amade ohunu o video no he video na no e chepa nti kita omuye ye nkomene sesia boy Don't go alone. Let her go first before you.
See, we all can. It is already a kosia. Corona ye can one sem no. Enkwada omuwom ene maamefo omuwom omon ka ho. Na mrantie ene mayo omu krom ho de. Ya sisa won nyina mrantie omu krom ho mrantie omu ngina omu na so de. Ya twe omu nyina e de omu kọ Kumase asabio ye koyo omu identification. Ne ya hwe Obibia, the position of prayer in the police attack. Now, we saw say, then see ya na menusuntia. Yeah, the ekosu ewosa ekronum. Me personally, you can do everything, but enkwatata police in any soldier near own duty. Now, as I'm necessary, and this ombe say of my Ghana. And political promises and crofo ye no, and this is for believe we say everything is accepted in the country. Now, me banama baba church room, the nam suntia. Sani padodo we nyina no, akotwe mo Africa teso. Abra no monta. Yen konko te die si ye na menu suntia. De uhu ekoso. Ya ba na ya yeden ya toa so. Anu de ekoso mitimo ana no pemeka ni se na anu bi a wo ba ye the last time no. Na wo ka se we here tuo ne helicopters 205 helicopters 2 on. Na we wo hwa 205 we betumi aye se adwuma no. Yeah, so see, I not said that dynamic kind, no. I say I am more radical. I will a point here, Cono. Okay. Because see, I will say that I'm saying for near Bob or one, so I'm about attacking institutions are at the side. Time baby me by studio. Yeah. That time, you know, forestry commission for Akko forest eco monitor the eco so ya attack or severely. I be more critical condition to today. I kasa. It's a attack. But this week, it's a 9 months for no also attack. Yeah. And also it's report. And see the so as abeka home. It is yes, state institutions are buying an agana for a power say, Yenya edumeta, na say, or more any or more air correct or monocrab sign any apple quiet, even any life. Put your life into danger at sir. Not just say, your tent na holding this, sir. Your back, I said, Nipa watch with plane crash, no. Galamsey, where you may or boise. And I mean, Kaigana for ya only busha for ya, dear. And so, Anna, ministers me no any other statement, home, ye, helicopter crash no more. And say, any say, a corner here for not to say that I'm a no. Yaya na te said ya massage bibia ekuro bi na boy na ho na ya massage enemy of the states hwe endra baby ekọ dadwene ho no insu a ekuro mu ho fo se ene na omonom ene na omode si omonoma ene na omode ye nwomaduane insu a da ho no ene na Galamsey fo e de excavator ekosim no mutu asay insu no tukuro mu ho fo no endra na omu so kire ese ofo no mu fi kuro mu ho mu firi baabi na aba ho no mu tu egudie e wo fom e wo mu nsu a omo no mu omo asase omo dua ndua e wo so di omo ba ntini eburo a omo didi omo abese ni nyina sese omo ni asase a omo dua bibia e wo so ntini nyina how sankofo se omo ye enemies of that ho but omo na mu kwekrotu a ordinary Ghanaian or village ho then no betimi aye ohwe omo na omo kwekrotu na omo ko nti say ebobo ye hu yie ti obepesi ebeko shoot to kill suggestion na ebi mo de baaye na tinkanra imu ko hu omo eni ebi mo na de baaye o mi ameka ho ma ye de baaye wa so ka o ya can say yemfa village ya ye ko hwe dadwene ho no yes prof
community for nankasa complain say omo nsu a omonom a eda ekuro na echi e forest ni mu omo abese no omo asase omo bituane wo so omo abese no okay enti that group for na nkofo a omo ya sa adwuma wo kuro mu wo no omo ye enemies of that town sa na illegal miners widespread e wo Ghana ha nyina mu nyina ye Ghana for ye nyina ye enemies na we e from to say akonfo omo wi ya ade ana so omo say ya ade eni say the cost ye hwahan na ye hwa omo ete be de media na radical approach but maybe say no e say your diplomatic ways are ye fa so ye sa ne omo we e na ye mra e wo Ghana ha no peneso say ye be shoot to kill a civilian inti say Galamsey for the who almost a civilian to say yeah and they ain't mean shoot to kill okay but you who your enemies near who almost say omo Ghana for at war and then the media American say we should shoot to kill okay ebi aka say omo ye no omo ye terrorist because o civilian na to na ekita no ne license wo he ne license kura ye se fa site na forest baby ko ye say ana sa pepe enti omo kura tuo de ba menjin di say to aya license say omo use I see koba ni say ya na wo kan bibi say omo amokoto omo onu kra no aso omo free dadwen ho nti dadwen fo no kra hu omo so omo ha omo adwen omo ya atamfo say ya na etika say bi say emrante no krom ho ana omo wo na omo ni adwuma ye enti na wo omo ye sa ba say de o ka di ti say enye dadwen kro no mrante na ye sa agala no yeah no dadwen fo na nkasa ka kire say omo free ho omo free baby na ba ho na omo ye sa adwuma ete sa wo krom ho omo free kro no mu. So it's not always the case you say you chroma for boys you know na out of joblessness into omo koye Galamsey. Wokọ kuro bi so a wo engage omo a sa ne de omo ka se omo free kuro mu ho omo ni adwuma enti na omo ye Galamsey no but that dream de na e ko endra ne de omo that dream for mpanifo na bi piepie e ba abonte omo hu se ya cars na bana ho aye gidigidi kakra no omo pie baaye kasa na omo kan se omo mfiri ho momboa ye why omo stay yensu omo stay asase omo mfiri ha e na omo be say ye no omo wa ha sa na kasa na omo ka I see na your police depot aye patase say fa illegal mining ho nsem na nsen ya ne ma bi si so e wo aye ahafo hwidiem enti abusia saa asem wei ene call so a na meno so nti a na meno kasai apolisifo apolisifo ne sojafo aka omo ho aboma omo akoye operation a etisa na mepesa meno nyina ye nkontie nkyerɛkyerɛ mu yie de ekoso sesi a ewo Kumase concerning the issue a sabio enam so ema asojafo binum praye journalist binum praye na mom sabio se da maami kan the anti-Galamsey tax force kura sanso konya car incident yenkwen konkote de ekoso sesi a ye ba na ya sign ato aso biso esi wasante mantema emra environmental protection authority EPA penny and as officials free Accra no money some journalists be a koto e kopie mu se o mu kopie mu e wo kuro bi te se anguna e na afi eye dadwene a ni nyina wo oboase enclave honum no amanfo bi ayesusu se o mo ye illegal miners etu hye o mo so epam o mo ma o mu edwane kwa na car baako e be hwiase e ma nsam twefo be ye enan e prepra emu edin na anadwi ene ade ba be chi ne ahomachi e na joint statement from Ghana Armed Forces and the Ghana Police Service. Omokase ombeye operations be ombeya bom simultaneously into ombeye bako from Ahafo Volta region. No my bako Ahafo no more specific eye hwidiem mehame ene Kenyase and Ashanti region the so ye angona and afi dadwene enti no Ashanti region die and ye de wo be 2 a.m.
ɛna team na ɛwɔ ha regional police command ɛne sojafoɔ no move yɛ ɛkɔ ɛyɛ anwona ɛna afei ɛyɛ dadwene nti so far deɛ suspect anaasɛ kwan a wɔn fa so akyi wɔn no sɛ wɔn yɛ sɛ saa kuro mmienu no a nsɛm no siiɛ no as you speak now wɔn ntumi nka sɛ wei anaasɛ wei nti mmarima a wɔn wɔ kuro no mu nyinaa no yɛbɛkyi wɔn nyinaa nti kyɛ sɛ soup ɛna wɔn kɔyɛɛ so far wɔn wɔ nipa bɛyɛ over 300 a wɔn akyi wɔn efiri wɔn de wɔn nyinaa aba bepie mu ɛwɔ ɛyɛ patase ɛyɛ police depot nti aha afei na yɛ take wɔn particulars wɔn din mfi a wɔdi adwuma a wɔyɛ na wɔn wie a polisifoɔ anim die mu no wɔn ti mehu sɛ that particular day saa nsɛm na esiiɛ no so na yesusu sɛ yɛ illegal miners ebi wɔm a wɔn ɛkɔyɛ saa adeɛ no anaa nti sisi a meka sɛ deɛ nipa over 300 yɛde wɔn aba bepie mu ha nkyɛn biara na regional police commander nankasa ɛyɛ Mr. Akoto ɛbɛpie mu ɛwɔ ha nom a ne men no ɛyɛ adwuma wɔn teki wɔn particulars ɛwɔ ha nti saa joint statement na Ghana Armed Forces ne Ghana Police Service ɛde tu edwa no ɛno ɛna wɔn de wɔsie ayɛ ɔyɔ a wɔn ateki saa ɛyɛ anaasɛ wɔn atumi tu anamɔ anwona ɛna afei ɛyɛ dadwena ne nyinaa ɛwɔ Obuasi enclave bɛyɛ few days ago ɛna EPA officials etimi ɛyɛ sɛ wɔn ɛkɔ saa area hɔnom na wɔn akɔhwɛ sɛ sɛn na environment no ɛyɛ illegal miners ɛkɔ baasɛ nkurɔfoɔ bi a yɛsusu sɛ wɔn yɛ illegal miners wɔn ɛto ɛhyɛ wɔn so a wɔn ɛredwane no ɛna in the process car baako a na journalist bi ɛti mu a car no ɛtumi ɛkɔnya akwanhyia ɛno nti ɛna polisifoɔ ɛne Ghana Armed Forces wɔn ɛka bom a wɔn ayɛ saa operations nti na abena yɛba ahadeɛ a ahadeɛ no Ashanti region deɛ no 2 a.m. ɛna car no ɛtu free ɛyɛ Kumasi a wɔn de nsɛmtwerɛfoɔ ne bi car ho a buses sojafoɔ ne polisifoɔ a ɛkɔ a wɔn akɔkɔkye wɔn nyinaa nti wɔn a wɔwɔ ha a wɔn hwɛ no obiara no wɔbɛka sɛ ebi a wɔn ɛna yɛyɛ afei na polisifoɔ no ɛreba abɛhwɛ sɛ so saa nkurɔfoɔ no ebi wɔ mu anaa na sɛ na ɛbɛyɛ wɔn bɛtumi ayɛ no wɔn yɛ sɛ wɔn bɛkye mmarima wɔn wɔ kuro mmienu no mu nyinaa nti ɛno ɛna wɔn de ɔseɛ ayɛ ɔyɔ nti sɛ ameka na mmarima a wɔn wɔ kuro no mmaa nka ho wɔn na yɛakye wɔn afei na wɔn ba abɛ profile wɔn take wɔn din wɔn ages adwuma obi ayɛ na afei wɔn ahwɛ sɛ nkurɔfoɔ no bi wɔ wɔn bɛtumi alink wɔn to that attack na ɛbaeɛ ɛyɛ a couple of days ago. Nti no saa ɛna tie me nua ba nti sɛ mo ba Kumasi ɛyɛ police depot patase a okay sam said na me pese me hu ne say chi omo no na we de omo nyasa bi omo wo Galamsey site bi ɛna omo chi wo mo na omo mafiefie mu anase na omo okro no mu na me pese ahwefo enso ehu kwan be so saa ɛna omo fa ye omo timi de ɛchi wo mo chia wɔn kɔkye wɔn no deɛ yɛkye obiara wɔ fie okay wɔn a wɔn ada yɛbɔ wɔn dan mu ɛma wɔn pie yɛ the mebusa polisifoɔ no sɛ the rationale behind ɛno no yɛ deɛ na wɔn so asɛm na esi yɛ no ɛyɛ that enclave kuro no mmienu nti no wɔn a wɔn yɛ no so yɛsusu sɛ kuro no mmienu na wɔn te na ɛbɛyɛ very difficult sɛ wɔbɛtumi aka sɛ wɔyɛ investigation a wɔkyekyere wɔn baako nti wɔkyi wɔn nyinaa bom at the same time a wɔn restrict wɔn mobile phone bi bia nti wɔn profile wɔn wia ɛna wɔbɛtumi a zero down to wɔn a wɔn susu sɛ wɔn yɛ suspect to saa da no asɛm na esi yɛ. Okay, nti neches afei na omo ba be investigate out of that number na wo mo anya no na afei o ma share ne connection with sebisa anya mrasam na e course so no se omo mu bi wo mu a wo mo ho boss asem ne mu anya saa pepepe saa enetie nti no omo etoto wano na omo kire adwuma a wo ye ada no time esi ye na wo he so omo betimi connect wa na omo betimi link you to that yina na afi ya kire say we mu e suspect but say as it is now there omo ye hwe mu ye ntimi nka say omo na koye saa de no until say omo be yes our screen e nyina awie omo ye we 2 am no na ekoso e wo Ahafo hwediem Kenya ase na bi koso so wo framantem a eno so eye anti illegal anti Galamsey operation soldiers now we ko attack them no nti we here at the same time. Okay, I see. It's now no sa afanu mienu ni nyina na o maka wo mabom a o mo do mabepie mu asantemantem ya na
there be where Asante Mantema Chromie no anguna and a dajene. Ahafo de no omo ye no Kenya say. Okay. Okay. Oh. And she said, Ahafo de no so mabunu ni nyina ombebo ma no te said de. Asante Mantemu de omabo ma no ya. Almost a sa pepe no mo ye. Nti no mo issue joint press statement omo kire so ombe move at the same time. Nti no mo mpese bia omo kwachi kuro ba ko nsem na esi na ebe ma dada yin kuro no so no se. Be mo say nti omo ye na the same time. Oh, okay. I see. Anyway, they say I feel no one more. They say I make us a minimum. Me too. After all, my chance here. Me chance say I make us say minimum say hidiem. Yeah, correspondence now no. But it's here and also a coso. Okay. I will honor. I know so no omo a screen omo. Okay. We dear money ejuma papa. Enti abusuanfo. Said the moate no. We na no. We and nsema ekoso on this issue say Encrophobi with the help of the NDC MPs ekotugu asoja forso the anti Galamsey tax force no so a edi america di wachi buru binom ma binom prepraye ma sabio omo di america kwa omo sanso de omo ka akopem enya accident no. This is the update we and the ekoso on that various towns sa mobbing no police and as soja mobbing no happen here. This is what you get when you give a bad promise, lie promise for power. A man for Nyanti as I Galamsey ya the bonio. Obi o support to NDC be Nyanti as here because NDC shebo sa kufuado na yeni papone and on person by your mojuma. We and a midijao a higher ras media GH. Found Sessia Domano so na subscribe na become busio kono. Medamunya se animal bre, a sign Asia Macrao.